Ofiri Jamaica, ɔno nso ɛnɛ ɔretu saa mmirika no bi. Ɛna piem a ɛyɛ United States of America, ɔmo ababaawa wɔfrɛ no Gabriella Thomas, ɔno nso ɛbɛkɔ 200 meters no bi. Ɛno ɛyɛ mmaa no deɛ no. Yɛnhwɛ mmarima no, ɔmo nso ɛnɛ ɛbɔ 8:20 ɛwɔ ɛyɛ Budapest a, which is ɛyɛ 6:20 ɛwɔ Ghana ha. Na anwummerɛ yi a na sɛ mmarima no 200 meters no semi finals no bɛto twa. Na ɛduru mmarima 200 meters semi finals a, ɛno ɛyɛ Noah Lyles, ɔno ɛyɛ America ni aberanteɛ no, obi a ɛhwɛ n'anim, ɛna Jamaica ni aberanteɛ a yɛfrɛ no Andrew Watson, ɔno nso ɛbɛtumi akɔ bi. Ɛno akyi ɛbɔ 8:26 a, ɛmaa no hammer throw. Hammer throw no yɛ adeɛ no a ɛmaa no gyina ɛyɛ circle bi mu na wɔn kura adeɛ bi na ɛsɛ wɔn anwan wɔn ho ara na wɔn agya mu na ɛkɔ. Ɛno ɛna yɛfrɛ no hammer throw no. Ɛna fa na ano maa no ɛbɛtumi ato dwa 8:50, ɛyɛ 800 meters mɛma, ɛno nso ɛbɛtumi ato dwa. Nanso na ɛbɔ 9:22 a na, which is mmarima no, ɛna mmaa no 100 meters no, ɛno nso fa na ano ɛbɛto dwa. Na mmaa no 100 meters fa na ano deɛ ɔsa na ɛsɛ bibia ɛdam no yɛ 100 meters hurdle no, ɛna meka ho asɛm ɛso ɛde akyerɛw no. Ɛno akyi no ɛbɔ 9:35 a, ɛyɛ 400 meters no, ɛno so mmarima no deɛ no bɛba saa so. Na ɛyɛ 400 meters hurdle, ɛno so ɛbɔ 9:50 a, ɛbɛ the last event of the day, ɛno so fa na ne bɛtumi ato dwa. Ɛno yɛ so far opiam a ɛnɛ event ɛbɛtotɔ dwa. Ɛno manya adagya gyagya mu ɛso ɛde ama wo. Na ɛno obi a ɛhwɛ Great Britain, ɔmo aberante a wɔyɛ European air record abra no ɛsɛ opiam ɛwɔ ɛyɛ 400 meters ɛ kyɛ semi finals no, ɔtumi ɛyɛ record no. Ɛnɛ fa na no obi ɛhwɛ ɛnso obɛtumi ayɛ saa record no ɛso bi wɔ hɔ a ɛno ɛde aba. Na yɛnkɔ aberante baako a ɔrepresent Team USA, yɛfrɛ no ɛyɛ Kenny Bednarek. Na aberante no, after sɛ ɔtu mmirika no wieɛ ɛwɔ ɛyɛ race no, ɛberɛ a na ɛhi 200 meters na awura ma ɔne ɔmo coach a yɛfrɛ no ɛyɛ Dennis Mitchell, ɛna ɔgyina no sɛ ɛduru ɛkyɛ sɛ ɛyɛ final point no anaa finishing lane no, ɛna saa adeɛ a ɔyɛeɛ a ɛtumi ma ne tumi ɛde winiɛ no, ɛna ɔrekyerɛkyerɛ coach no. Ɛno ɛde daw a yɛgyagya mu ɛde akyerɛ no a wode yɛmfili ne kasa no kakra. What'd you see at the finish line? You thought somebody was on your chops. I've never seen you look so hard. I was So like, what was this for? That's I thought that boy was seeing ghosts, man. Yeah, that's right. How you felt though? I felt great. Like I said, just execute the race. That's what I did, and it felt easy. Ɛwɔ show no so, hyɛ no sa ɛsom 93.1. Ɛno ɛdeɛ daw a yɛgyagya mu ade ama mu no anɔpa yi ɛwɔ show no so, hyɛ no sa ɛsompa 93.1 FM so nie, na Sompa TV ɛna agu so a wotie no. Na wokɔ Facebook anɔma dedam. Yɛnkɔ medal table no ma ɛnɛ sɛ day 5 event no abrawi ama day 6 ɛkora tumi ahyɛ aseɛ. United States of America, ɔm na ɛlead medal table no. Ɔmo wɔ 14 medals, na gold no ɔmo wɔ 7, ɔmo wɔ silver 4, ɛna ɔmo bronze 3. Wokɔ Spain, ɔmo da second. Ɔmo total medals ne 4. Ɔmo anya gold nkoa 4, silver ɔmo nya bi, ɛna bronze ɔmo nya bi. Wokɔ Great Britain a, ɔmo so fɔ medals ɔmo nya no ɛyɛ 4. Ɔmo ɛwɔ gold 2, ɔmo silver 1, ɛna ɔmo bronze 1. Wokɔ Ethiopia, ɔmo da fourth position. Ɔmo medal ɔmo anya no yɛ 6 a, so far ɔmo ɛwɔ gold no 1, ɔmo silver 3, ɛna ɔmo bronze 2. Ɛno akyi no wokɔ pɛ mu Italy, ɔmo da fifth position. Ɔmo total medals no yɛ 3, ɛyɛ 1 1 1, gold 1, silver 1, bronze 1. Ɛno akyi Norway ɛso ɛwɔ fifth position. They at par with ɛyɛ Italy. Ɔmo nyinaa ɛyɛ pɛ. Ɔmo points ana ɔmo gold no ɛyɛ 1, ɔmo silver no yɛ 1, ɔmo bronze ɛyɛ 1. Ɛno ɛdeɛ da hɔ. Owuram so ɛwɔ Kenya, the same thing ɛna Kenya nya. Norway, ɔmo so deɛ no wopie mu a, ɔmo so aba. Yɛwɛ Australia, ɔmo na ɛda the eighth position. Ɔmo medals no ɛyɛ 2. Ɔmo gold 1, silver 1, ɔmo nya bronze. Ɛna wopie mu ɛwɔ Sweden a, ɔmo so ɔmo wɔ gold 1, ɔmo wɔ silver 1, ɔmo ni bronze. Ɔmo total medals ɛyɛ 2. Ɛno ɛdeɛ ba Burkina Faso, Africa yɛ representatives no, ɔmo bɔ mmɔden. Wohwɛ Ethiopia, ɛda fourth position. Wohwɛ Kenya, ɛwɔ fifth position, na ɛ Burkina Faso ɛwɔ 10th position. So far ɔmo medals ɔmo nya no ɛyɛ baako pɛ guda. Ɔmo wɔ gold baako. Ɛno akyi no, hwɛ Canada ɛso wɔ Medal no baako pɛ, ɛno ɛyɛ gold, ɛna Canada anya. Na wohwɛ ma Morocco ɛso ɛwɔ medals no one, ɔno nso ɛnya gold baako. Wobɛ Uganda, ɔmo medal no yɛ one, ɔmo nso ɛwɔ a gold, ɛno ɛdɛ da hɔ. Na Jamaica paa nie, Jamaica medals no ɛyɛ three. Ɔmo nya gold, ɔmo nya ɔmo anya silver mmienu, ɛna ɔmo nya bronze baako. Ɛno ɛdɛ da hɔ a yɛgyegya mu ɛsɔ dɛ ama mo ɛwɔ show no so. Ma yɛnti nsim ne yɛn break no ɔmo down. Mekɔpie mo Neymar, the football rotundata. Ɛno yɛ Neymar no na ewura Neymar, Nyame adom, ɔnsɛ no pira no, wɔyɛ rehab kakrakra. Opie mo Al Hilal, Nyame adom, ɛnora for the first time Neymar touch on the grass a otim ɛyɛ training ɛwɔ grass ama bia ɛso tim kɔɔ kama. Wotwa the life boy Neymar na sɛ bibia dedam kama. Ɛno ɛde ba na mekɔ Messi wɔ ba Nana Kuntunkuni Messi. Mekɔ na so ɛyɛ Messi akasa ne days ɛwɔ PSG. Wɔsi nsuo bu akasa bu nkasa dɔdɔ me. Yɛbusa Messi sa adɛn, wɔsi hwɛ ne days wɔ PSG eduma bi na kyerɛ sɛ ɛyɛ no kora sɛ football no wɔnya bɔ. Wɔsi, "I lost the feeling of playing football." Adeɛ wɔsi sɛ ɛba so ɔtravel akɔpem wɔ national team a, na ne happiest moment ɛno no ne nyinaa no sɛ so ɔkɔ national team a na n'ani agye, na ɔba bɛpem wɔ PSG a na ɔsu gu ne mu. Wɔsi abrada sikasɛm ɛwɔ Barcelona, ofiri hɔ kɔpem wɔ PSG no, ɔkɔ no ofiri sɛ ɔkɔbɔ adwuma. Adeɛ a ne di sɛ ɔpɛ ɛyɛ football, n'ani gye ɛyɛ football, na ɔkɔ PSG no wɔanya no saa. Nyame adom, bɛpem wɔ Inter Miami, n'ani gye no ana ayera no wɔatumi anya. No wonder ɛsɛ ɔbɛ ne sɛ ɔmo akɔ final baako agye. Opie mu wɔ US Open semi final no a wɔde ɔmo awuram ɛwɔ final. Ɔmo sɛ kɔ two cup finals, wɔde ɔmo akɔ eight games ne nyinaa no ɔmo yɛ unbeaten. Anigye no ba, goals no ɛɛba no a assist mmienu a wɔyɛ de ma ɔmo ɛma ɔmo tumi awura mu wɔ final no ano ɔdene. Ɛno nana Kuntunkuni Messi de efiri na so ɛɛba no. Na Ghana ni akɔda, Kumasi ni akɔda, jersey number 37 ɛna ɔrekɔhyɛ Ernest Nuama. So far ne deal no ɛyɛ done, a loan with option to buy from Nordsjælland a ɔba abɛwura mu. Ɛnɛ all the document ɛyɛ signed, exchange, ɔmo awiewie na aberante dɛm tɛ nɛ officially team ɛfɛ no Olympic Lyon ebetumi aboa ama ɔmo nfeli boy no ɛsɛ ɔbɔ adwuma no. Michael Essien play major role ansa na boy no ekopem Olympic Lyon. Ɔnsɛ from Barca okopem ɛdima a Lyon ansa ɔno nam kopem Chelsea. Ɔpɛ sɛ akwadaa no ɛfa nanamoɔ so. Ɛno ɛdeɛ bɛɛde ɛma mɔ na aberante Mohammed Kudus anɔpɛ de to anim ɛsɛ wura mu a ɔba West Ham United, €42 million ɛyɛ package, ɛyɛ sika a ɛtumi awura mu. Na wowurawura mu a na sɛ wokyɛke a ɛba aberante baako a wɔbɔ adwuma sɛdeɛ woba sompa a ɛyɛ mikini akomiamɔ ɛba transfers, ɔmo bɔ adwuma no, yɛfrɛ no Fabrizio Romano. Ɔde update no aba ɛsɛ akoa no ɛdɛn a wɔwura mu West Ham United. Anɔpam de details no brɛ o, ɛsɛ de 10% ebi de ahyɛ mu ayasfoɔ ɛsɛ daakye bia no sɛ ɛba sɛ ɔmo tɔ wode yɛntie kakra de efiri aberanteɛ no ɔbae. I told you that West Ham had a bid rejected for €42 million on Monday night, for on Tuesday night for Mohamed Kudus. So they were still trying and trying for Kudus to join the club, despite Lucas Paquetá to Man City collapsing. And now we are able to say, guys, that Kudus is going to West Ham. It's here we go. Na sɛ Kudus ɛkɔ West Ham United, ɛno yɛ deɛ da hɔ. Yɛbɛ Roger Miller, wɔyɛ football legend na wokɔpie mu awerɛhosɛm atumi abaade a na ne support nyama Cameroon ɔmo ɛmaa no national team, ɛbɛ volleyball national team a na wopiem ɛwɔ Africa Women's Volleyball Championship a na ɛto dwa semi finals no na Cameroon ɛduru ɛhɔ a na ɔmo hwɛ sɛ nkɔ bɛtumi akɔ akɔpem ɔfa no a ɛma Roger Miller ɛso ɛtumi ɛma ɔmo a speech ɛdeliver.